Na ɔse ne wɔfa ne ho. Na wo ne ne yere ada. Ama asɛm no ɔbaeɛ ba bɛbisaa wo. Na wosomaa sɛ wɔnkɔfrɛ ɔbaa no mmra. Ɔbaeɛ no na watu wo kae afiri hɔnom kɔ. Afei ɔhɔ nom ara kɔ akyi. Power Specialist Herbal Hospital ma mo nyinaa akwaaba. 913511. Nkran Pokuase Rocky Down 0502 450975 ɛna Takoradi. Aboa kontrofoɔ se sum anani oo tɔn. Saa nananom kasa bia nni hɔ a wɔka ayɛ a wɔka de gu kwa nananom se ɛsena motokura ɛna ɛsena kura kronkron akyerɛ ne bɛkye deɛ yɛkaeɛ a na nkwanta dam maakɔ a mɛdi love afa me nua bɛɛma akɔ a anka Two na. years nie sɛ wakɔ aboro akɔ me me frɛ no a menya no ɔno nso a ɔnfrɛ me two years nie wasan agye me atena hɔ saa bɛpem saa bere enti me san de kɔ nadamfo baako hɔ sɛ me srɛ no ara yɛfrɛ no Mister Yanfo wɔn nyinaa me kasa nyinaa wɔn nyinaa tie wɔka kyerɛ me sɛ wate nti wɔde bɛ Na yadeɛ sɛ yɛkyerɛ. De kɔto n'adamfo, n'adamfo no frɛ no a ɔse wayɛ busy. Ɛtɔ so mienu ɔse ne nsa kuta de. Wo sogya pa na ɔyɛ saa. Mepaakyɛw, ɛne ɔdaadaa n'adamfo no saa bɛyɛ 4 times no nso wanyɛ dɛ wanka hwee biaa amfa ho. Ɛne n'adamfo no mekɔɛ no mekɔgyee home ɛna ɔse seesei ɛse bi a sogya no se bi kasakasa no sɛ wayɛ dɛn wayɛ busy Wɔyɛ sei, wɔka no de ato ha, wɔka no nti. Sɛ wɔadwane sɛn? Wɔadwane wɔwɔ nkɔkɔɔ wɔ ne yere hɔ abetifi. Wafiri biribi wɔ bɛn? Wɔnam hɔ bɛyɛ 2 years no wɔnsii hɔ. Nti wɔkɔ so wankra wo? Wankra me. Ti 10 good years biribi wɔ ɔman mu deɛ na ɛde no baa hɔ? A ɔwɔ wedded wife na wadwane abɛhyɛ baabi ɛmɛ abrɛ o. After 10 years ɛna ɔsɛ kɔ fie sɛ ɔwɔ wedded wife. Ne yere no wɔse. Wakɔ half time aba. Ae wɔse. Wakɔ ayi aba sɛ wakɔ ahomegyeɛ mu nti seesei ara yɛapɛnhyɛn no ama no aba fie. Dabi mente aseɛ mese wedded wife wɔ hɔ wakɔ hyɛ kuro bi a ɛde biribi wɔ mɛm for 10 years ne ɔba atwe mpena ara 10 years after 10 years wadwane asan akɔ hyɛ ɔyere hɔ. Mepaakyɛw ɛɛ sɛ ɔbaa bi wɔ mu obi a wɔn deɛ ne kurom ne hɔ paa nti onyaa pɛnhyɛn no ɔbaa hɔ na obi huu Nti me. 10 years wanhyia ne yere pɛn wammɛsra no pɛn Mepaakyɛw wamma ne nkyɛn pɛn mepaakyɛw wammɔ nkɔmmɔ wɔ phone so ama wahu sɛ ɔwɔ yere. Ɔwɔ mma. Mepatwɔ mebisa ɔse ne ɔwɔ ma na ne ma no ɛyɛ ne yere ne n'agya ne ma no yɛ six. Na wo hyia bɛɛma wo hu sɛ n'abusuafoɔ kakra. N'abusuafoɔ no mebisa a ɔna mɛka sɛ biribi wɔ mɛm hɔ no no ɔne n'ayi baako bae ne n'abusua Abusuapanin baako di akyire nso bae. Wawu. Nti ɔno nso bɛtwa atoro sɛ ɔne yere. Ahaa asɛm a ɔne n'agya na maame no bɛyɛ 5 years ni a bɛɛma no Ɛnya pension no ɔmaa da. Na sɛ 10 years ɔno waa na ɛte hɔ. Mepa kyɛn. Tɛn ne na ɔtumi yɛ hurum a wahu hwee ɔde kɔɔ ne yere hɔ saa. Sɛ na waka sɛ ɔtutu kwan nyinaa na ɔne ne yere akɔka ho asɛm ayɛ sɛ. Sɛ ɔtu kwan bi a ɔkɔhyɛ ne yere hɔ o. Na ɔkɔ akɔhyɛ ne yere sɛ wɔkɔka ho asɛm nti na mennim. Enti wɔn na mɛyɛ me ho adeɛ na ɔde too n'adamfo no anim sɛ wayɛ wedding nti ɔntumi nyɛ me ho adeɛ. Sɛ ɔne ne yere na atwi so. Mepatwa ɔne ne yere na ɛwɔ hɔ. 2 years nnuane a wanoa. Manoa ebu akɔ Ɛne mekɔ koraa na mahwe ase na stars nneɛma bu. a. Na meda hɔ me nan wɔ emu bui koraa bɛyɛ sɛ na yɛ sɛ baabi a mefiri no meteɛ no bɛyɛ kwansin baako ansa na makɔ ɔno ne fie eti mekɔ no me nan. Me menim hɔ, menim baabi a mowɔ koraa, mate Mepakyɛw me yɛwɔ adum program. because wɔn ba bɛka wɔn asɛm. Yɛwɔ Mese, yɛwɔ adum mese, Methodist asɔrdan no. Wotie, adum ne ade nyinaa no, traffic sɛm nti no, Okay, mentwa. sɔfo tena sɛ polisifoɔ no baeɛ no, ɛm sɛ yɛse last week, 2 weeks, ɔmo nyaa no nteɛ sɛ wo se wobɛku wo yere no. Ɔmo nyaa no nteɛ sɛ wo se wobɛku wo yere no. Polisifoɔ ne nyaa ne nteɛ anaasɛ he? Nti ɔmo yɛɛ sɛ wɔn ɛɛba abɛkye wo. Ɔmboa nyɛ nokorɛ maame me ne me yere 2 weeks obia Sɔfo wo sɛ ɔmo sese. Ɔmboa nti case a maame nti ɔmo de awurade Sɔfo wo deɛ ma Nyankopɔn. sɔfo ma yɛdi yɛdi. Ɔmo sɛ Wɔkyerɛ sɛ polisifoɔ sɛ. Wɔkyerɛ sɛ arrest wei a wɔn kɔ akɔyɛ no koraa deɛ na nyɛ wɔ hene n'asɛm. Ɛyɛ in favour of awurade. Ɔmo se wɔn kyerɛ sɛ obi bɛbɔ wɔn amaneɛ sɛ wɔn area hɔ owura bi sɛ obekum ne yere na bɔyɛ no ɔno ɔyɛ community police a ɔbɛ ɔte saa area hɔ ɔwɔ Soame police station. Ɛyi no no Kwadwo bɛrima Kwadwo bɛrima ɔboa yɛ me ne naa ne mpoma ani ana me mpoma ani ɔno na Sɔfo kɔ ɛde ɔno na ɛsosɔ oyedi ɔno na ɛsosɔ ɔhene ne so. yedi. Eti wɔ ɔno ɛna report maa polisifoɔ ɛna polisifoɔ sɛ daabi na Mimi wɔn bɛku me yere. bɛkɔ Obi bɛku ne yere deɛ ɔmo wɔn tena akɔ hɔ. rescue ɔbaa no nto ɔkɔɔyɛ no. Wɔn kɔɔeɛ no, wɔse wei no aberanteɛ yi na ɔte hɔ ayɛ sɛdeɛ wada no. Enti wɔbɔɔ no sei sɛ ɔnsɔre ara pɛ no, deɛ ɔhuiɛ ara nso ɔsɔre gyina hɔ ara na ɔtwee sekan no wɔ ne ha. Ada no a Kofi de sekan twaa. Eeii Kɔ so ma me. Munyɛ din munyɛ din mi nti. Ɛna wɔn ne no kikiri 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 na sekan no san polisini no akyi. N'akyi ha sei. Enti wɔn antumi ankye no ɛna aberanteɛ di dwane yɛ. Ah police yɛ ɔno kɔkye obi no kikiri kikiri kikiri. Ah nti wɔn wɔ ha nti deɛ deɛ wei no wɔka yɛ sika ne san n'akyi no. Nti sɛ Wɔyɛ yɛn ho siadini. kye na yɛbɛkye. Ne Ne yere yere deɛ. no a ɔse ɔbɛku no no na Sɛ Derek yɛbɛkye anaa sika Derek no koraa ɛsɛn. bisaa no sɛ Polisi Enti ɛnyɛ ɔhene deɛ na ɔse dabi nyɛ ɔhene deɛ. Dabi se ne kyeɛ no a yɛde aba ha no ɛyɛ ne yere ne kyeɛ anaasɛ sekan ne a Ɛneɛ menim ɛpira sɛ no ebi a sekan no ɛpira no no deɛ. Nti wɔn da so gyina hɔ? Wɔn wɔ hɔ. Wɔn wɔ hɔ. Nti ɔba pa na amaneɛ wɔ hɔ no. Mo asoma o. Maame ne nyinaa down. Ah yɛ susu bɛku yere. Ɛna temamufoɔ sɛ ɔmo nhwɛ ma wo nku yere. Ɛna da bi ɔda me nkyɛn sɔle. Ei ewiase adwuma na saa kɔdwo bɛrima wo. Hmm. Sɔfo ma ɔmo nwura mu. Police adwuma no a ɔyɛ no enoa mu ara na obenya n'akatua. Hmm. Saa kɔdwo bɛrima no. Hmm. Hmm. Ɛyɛ den paa o. Nka sɛ ɛɛ ma ma polisifoɔ mmerɛ mu. Me me kɔ ne hɔ wɔ ablepɔ. Ah papa. Na ɔbɛku mi a wokɔ Asɛ daabi o na asɛm no a yɛka no papa ntɔkwa no a ɔno ɔka ho asɛm no ɛdi akasakasa koraa na asi wɔ fie o ama adeɛ kyee. Adeɛ kyeeɛ na ɔhene no saa de ɛne ɛne me bɛyɛɛ saa adeɛ no a. Polisifoɔ korɔ no ɔmo mmra. Wa wa ɔ. Mpakyɛw officer bɛtena ase ma me hwɛ. Mo mu hwan na sekan no twaa no? Yes, good afternoon. Sɔfo ma ɔmo akonnwa. Ɔmo abɔ ɔse wɔn mpɛ sɛ wɔn wɔn anim bɛba ayi. Sa camera ni mu. Ah. Tie sɛ deɛ he na ɔmo de bɛkye. Wɔse sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhunu ɛɛ case nti mo ba bɛyɛ arrest. Na sɛ obi de sekan atwa mo dadaada 2 weeks ago mo ankye no wɔ ne fie mo kɔɔ ne fie na na ɔte ɔyere pa FM a mo aduru ha officer. Inspector, wo sɛ obi se obeku ne yere, moate, moaduru hɔ, mokɔ Nyame adom wada te akonnwa mu, moantumi ankye no ankɔ 2 weeks ago. Mesɛ mo meɛnka asɛm wɔ akyire hɔ. Mesɛ mo kama. Ɛnam wɔn nti. Ɛmɛ nsa Judas wa twi kɔndɛm. Ɔluma otumi twi kɔndɛm dwane. Ɔno nso, ayi wɔn nso wɔyɛ dɛ wɔn mpa wɔn ti nso aduane. Mi ni kwan mi kwan adwo kɔnkɔn mi kasi ni nfifire. Ɔbɛma ayɛ aduane na mi de ama no. Ɔsɛ mi nsa no aduane yɛ dɛ. Ɛne adeɛ nso ɛdɛ. Adeɛ no nso ɛdɛ nti ɔtena ho. Ohu yes ewurade a. Na ɔyɛ adeɛ ayi sɔgya no deɛ nya. Adeɛ no ɛdɛ aduane ɛdɛ. Ayi mi biibi ɛdɛ. Ɛɛ mitumi hu w'anim nso ɛdɛ w'ataade nso ɛdɛ wo ti nwi ɛdɛ Biribi a. Asomade ɛdɛ ano kasa ɛdɛ papa yɛ anyɛ adeɛ. Oh wɔtwe mi adi pa nyɛ asɛm ketewa. Ti 2 years wohu no wofrɛ no a ɔfa. Papa maame daabi mefrɛ no a ɔnfa. Ah wabrɔko me nɔmba. Na adeɛ no ɛdɛ na sisi a wama no ayɛ nwene. Wakɔhunu ne yere. Wakɔ ne yere hɔ nti sɛ adeɛ. Ɛnneɛ Kwaku Fosu aba so me mmoa kyɛ no sogya. Sɛ wo wofrɛ no a ɔnfa. Me deɛ mefrɛ no a ɔnfa. Ti me mmoa kyea no. Mentumi nkyɛ sɛ ɔde me bɛkasa deɛ a mɛkyea. Ne sei na ɛyɛ dɛn ɛkɔ so nti me masa baako sia ne de bɛkye yɛbaeɛ yɛbaeɛ no ɔno adɛm kwa na wanda hɔ ɔda ne maame dɛm ne maame dɛm na ɔda yɛbɔɔ pono no maame so no nam sɛ daabi sɛ dɛm wɔ nti me na mede ka wura hɔnom wura hɔ na mekuta kɔf nti meto kɔf no kan sɛ meto ne sa no antɔ ne sa wɔn so wɔakye scissors ɛna maa me mpia abɔntene nti na mepia abɔntene no na siade no so yɛ dɛn sɛ ne kɔ dɛm wɔ siade no no sɛ no sɛ sɛ siade no yɛ akyi na ɛde gu ne so ɛde gu ne so a yɛnya no sɛ deɛ teɛ no no. Ɛɛ o nka no korɛ ɛnyɛ waa na handcuff ha. Ma wawie yɛ bɛbɔ ake. Sɛ wɔ sɛ wɔyɛ ni. Yɛ din yɛ din yɛ din. Oku ne yere anaa oku wan? Mpakyɛw. Report no a mo se nka mode bɛkye sɛ yɛse oku ne yere. Sɛ tama issue no si yɛ no me ne mada. Mate ase o sesei yɛ gyina so sɛ nka oku ne yere nyɛ sa. Sia ni na yɛkɔ arrest na ɔde ayɛ ne sa ne kyi no ɛno ti na Ɔde deɛ nsa ne kyi. Afasoɔ. Ɔwɔ yi. Ɔno na ɔno George no. Nti wamma ɔyere pa nti nka montumi nkɔkye no. Why wanted Mese wamma ɔyere pa premises a two good weeks. Me meyɛ police ni. Nti me na mehwehwɛ nam mɛkye no wɔ me me nsam. Na single spine megye bi. Ɛne wontumi mɛkye no wɔ me nsam. Because wo ne no te vicinity hɔ. Mo mo se report se wɔku ne yere ɛna mo kɔ rescue no. Nipa nso kura bae ɔne ne yere yi ɛna ɛnam. Nti sɛ mo akɔ ne kikiri kikiri na ayi asan obi akyi a, mo posifoɔ mmɛma ketenka bɛyɛ sɛ du a mo kɔɛ no, mo antumi ankye no ama just one person wa escape. Wɔn handcuff koraa me ara na me atam de kɔmaa wɔn mu. Ɛma wɔn tuu Wamfa mo handcuff ammrɛ mo. Mese wanta mo handcuff no a modwane gyaa hɔ no ammrɛ mo. Na handcuff hwan na ɛde brɛɛ mo? Hwan na ɛde brɛɛ mo? Adɛn na ɔbae moankye no? Mese adɛn na ɔbɛtɔ kure moankye no? Me maame gyina hɔ. Na metua ka. Onyame tua ka wo saa boy wei. Oh eh Onyame tua ka. Me me baayɛ wo ne wo nua nom. Eh police ni na ɔno ɔsɛ ɔyɛ CID asɛm a ɔka kyerɛ sɛ ɔno ɔte ne baabi na wei abɛfrɛ ne sɛ wei adeɛ kye ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔno a na kɔfɔ mu baa sɛ mo bɛhunahuna me. Ka woyɛ nyame bi ɔno tua ka. Wobɛyɛ dɛn? Yɛyɛ maa me hwɛ. Sɛ wahu. Ɔne ɔhene na nam. Ɔne ɔhene na nam. Wakɔ. Saa adwene na meyɛ no. Mese. Ɛyɛ wo ɛna wɔn akɔ hyɛ wɔnyɛ ɛsi wɔ oku mi o wɔn ku mi mɛ ne ne na teɛ debi amekɔ ne wɔ. Saa adwene na mɔfɔ no. Adwene na wɔn afa ɛ ɛ wotu adwene na wode kɔ di sika efiri wɔ hene ne wɔ no saa ɛna yɛ ate wa yi. Mese. Saa adwene afɔre kɔma na mo sɛ da mo mmienu mo mo da bɔ afɔre saa adwene afɔre kɔma no yɛka kyerɛ mo saa adwene afɔre kɔma no. Polisi na so ɔka sɛ me deɛ mete me baabi o mete baabi na ɔmɛfrɛ mi o menka menka ho ɛna odwane firi fie no na ɛna handcuff no mede m'adeɛ nyame tua kakɔdwo wobɛbrɛ sa na wakɔ wom polisi adwuma no a woyɛ no wobɛwu wom Sia. Mate. Yo mate. Mate. Ah, opa so yɛn flɛ. Flɛ. Opa so yɛn flɛ. Wasia wo tɔn tramɔ. Wo tɔn wi no tramɔ okuro mɔ. Wo tɔn wi no tramɔ okuro mɔ. Flɛ. Wo wo si mi bua. Flɛ. Abodua. Flɛ. Wo tɔn wi no tramɔ. Flɛ. Ɛnɛ bɔ ntɔn so na ma nkum. Flɛ. Wo tɔn wi no tramɔ. Kwasia polisi ni awo dam na kata. Awo polisi. Wo dam na yɛ gɛtɔ awo wi. Kwasia wa ba mi jɔ mi sɔ wo. Kwasia dabi a ɛna ɔyere ma abena mo mma atɔdeɛ kekekekekeke ɛnfa mo ba nyinaa Kwasia nyame tua ka wa wie yɛ bɛba wɔyɛ polisi ni Officer, nti woyɛ officer paa? Woyɛ officer paa? Wonim wo senior officers ɛhwɛ wo? Wonim wo senior officers ɛhwɛ wo? Saa na yɛ effect arrest. Sɔre kɔ. Hey officer. Eh, mo deɛ mo anum afuafuafua 2025 mo nsesa. Sɔre kɔ yi. Nye sɛ ni effect arrest. Sɔre. Sɔre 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 sɔre. Mɛmɛ yɛ ho fi sɔre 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 kɔ. Officer wo bɛkye obi. Sɛ na woyɛ wɔ live camera. Sɛ na woyɛ wɔ live camera. Wobae wo ne wo senior officers nam. Ɔmo sɔre kɔɔe. Wo nso wo deɛ wobɛtena mu. Nti wobɛtena mu ayɛ wo ho fi sei. Mese wo ba wo ne wo senior officers ɛna nam. Officers mpo se ɔmo srɛ yɛn they can't sit in camera but they are coming to sit in camera. Ɛna woyɛ officer ɛna wote mu. Hwɛ aha nyɛ police station o. Kakye aha ɛnyɛ police station. Sɛ obi te kurom na ɔdi nsɛmfo a, ɛyɛ mo asɛdeɛ sɛ mote no. Wontumi nkye no abɛtena sɛ memmɛhwɛ adeɛ ɔyɛ wɔ kurom ha. Meyɛ police officer. Single spine megye bi. Ah, Kwadwo, meyɛ police officer. Me na mekyekye criminals ma mo. Na wɔte kurom na ɔdi nsɛmfoo. Police station wɔ hɔ. Mo dɔm a mogu hɔ montumi nkyee no and you are here telling me sɛ me mɛhwɛ nsɛmfoo a wɔdi. Enti polisifoɔ wɔ hɔ mo suo sekan. Mo suo sekan. Kwadwo mo suo sekan. Criminal case mo suo sekan. Ee yɛdi. Wokɔ apɔnkyere TV akwasia yɛde wo ba asɔame a yɛtwa remind ma wo aboa ɔpa yɛnkɔ maame Mopɛ a monkɔ YouTube ne baabi a ɛda hɔ Apɔnkyene TV wokɔ wiaeɛ ɛne ɛkye wo bɛhyɛ Soame aboa yɛde wo kɔɔ remand Kwasia wo ara bɛdura sɛ mesi mɛkume me yere woakɔgye sika ne ho paa Asia police ne asɔ Ɛnɛ deɛ case yi mu deɛ o mebɛbi atom. Asia. Ɔhene no nso antumi. Ɔno na asoma wei mu o. Ɔno na asoma wei mu. Monyɛ din. Hwɛ! Wɔse wɔbɛku me. Yɛnni ampa me na ɔba abɔ wo dua. Kwasia, wokɔ wia TV ne apɔnkye. Kwasia, yɛbɛkye yɛbɛkye police ne korɔmfoɔ TV ne apɔnkye. Kwasia. Ɛduru anwummerɛ a ɛbɔ bɛ ɛnta. Aboa na Ɛnyɛ ne na dɛm na na wɔbɔ na kyakya. na Kwasia, na mɛtua wo ka. Wobɛduru mpoma mu a na wi ne tramɔɔ Kwasia. kankankan. Yɛnyɛ me phone na ayera a ɔmaa me na nka ne video so a mede bɛkyerɛ mo no akoe nka ɛnɛ ɛnɛ ka owiase nyinaa bɛhu no. Ne dɛm ɛna boys ɛgada ɛbɔ kyakya ah ɛbɔ kyakya ɔtɔn wii ne tramɔ mokɔ makɔ ayi ɛfrɛ ne sɛ makɔ yɛ scatter no akɔ kye amanfoɔ no na ɔde ɔde saa wii ne tramɔ na ɔnso abɛ supply ama boys asia o gya no mo ba abɛ gya no mo sɛ hɛ nipa ɔn asɛm a nsi a wohu dɔfo no Monyɛ din. Hwɛ. Ɔsɛ bra bɛhwɛ nneɛma a wɔyɛ wɔ kurom. Mo wɔ a whole police station. Men na egu hɔ. Me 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 mo mo yɛ sɛn? Me me yɛ sɛn? Me me yɛ sɛn? Mese me maame koraa yɛ m'adanseni. Afei adeɛ kye a kwasea o. Wo so de wo so gyae kwasea ne adade a wɔsɔ se kwasea sɛ deɛ ɔdi saa. Bisa ne nneyɛɛ na ɔbɛhu deɛ ɔde polisifoɔ no ayɛ so a wobɛhu ne suban. Mewɔ video ha. Mebɛhu deɛ ɔde polisi. Ɔno, ɔbaa no a ɔka ne ho no, ɔbaa no nso agye atom sɛ wo ne no ada o. Ɛno nhia me sɛ ɔbaa nso so repu bɛrima, wonte aseɛ? Ɔbaa kwan a ɔfaa Ah, so ne wo me sɛ daeɛ. ɔbaa nso repu bɛrima? Ɛɛ, saa na mehu Ah, no. Nana, Nana, ɛna ɔbaa no ɛfiri abɔnten baa wo fie bɛ repu Saa na ɛteɛ bi. ɛwɔ flowers mu. Ɛnyɛ flower asɛm, wo deɛ yɛhyia a Na me kyerɛ mu kyerɛ wo a, wobɛte deɛ meka no ase. Ɛneɛ Nana mepakyɛw ada wo ma nka yɛbɛhia wɔ ha nɛ. Me mennim hɔ, mennim baabi a mowɔ koraa, mate Mepakyɛw me yɛwɔ adum program. because wɔn ba bɛko m'asɛm, yɛwɔ Mese, adum, yɛwɔ adum wotie, Methodist asɔrdan no. wotie, adum ne adeɛ nyinaa no, traffic sɛm nti no, me ndravo mma hɔ, but moaka ara deɛ mate, yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so. Ae Nana Me, wodeɛ me, yɛwɔ adum metie Methodist mo asɔrdan program, no. ɛyɛ a na mempɛ sɛ saa ɛyi wei bi koraa bɛba na maba saa abɛgu me ho mu ase wɔ hɔ. Prison But round about wɔ baabi a obi gyina gyata so bɔ dawuro no. Ɛnyɛ no na ehia me o. Saa nsɛm no a ɛkɔ so wɔ radio so no, ɛyɛ a m'ani nnye ho saa. Nana tie, enti deɛ wo kan no, ɔbaa no mmom na baa wo fie ɔbɛ rape wo. Wo deɛ sɛ mɛtumi abɛkyerɛ mu akyerɛ wo. Ɛno nti Nana mese bra, wo deɛ Nana mese bra. Wo deɛ me ababaawa no wɔ ha mede wo ma. Nana. Sɛ ɔsi 2 years paa 10 years na wadwane agya 2 years kakra no mpo ka kyerɛ ne mpo ma ne nte ne ho ase mpo sɛ wo ne wo yere kora ka abom ɛwɔ sogya ɛgya mpanimfoɔ so adio mpanimfoɔ so. Mefa ɔfaa me na wɔ yi 53. Na papa na wɔ fie sɛ. Na wɔ 53 na wɔn nso wɔ yi 56. Sɛ sɛ wohwɛ wobɛnya sɛ. Sɛ sɛ wobɛnya bɛɛ bɛɛ 60 bɛɛ 8. O sogya nyɛ sa tia no ɔwɔ line no so. Hello soja. Soja good afternoon. Mepacho soja good afternoon. Ẹja Fosu. Mepacho good afternoon. Mepacho soja. Nana ama na ɛfrɛ no bibu ɔmam. Good afternoon. Na ɛte sɛn? Wɔsɛ wɔnyɛ so mpo no. Mepacho o, moadi nka afrɛ me. Nana ama na ɛfrɛ no bibu ɔmam. Good afternoon. Papa soja. Papa soja good afternoon. Hello soja. Hello. Soja. Soja radio sɛ TV no. Nam sɛ Daniel 5 months ni mengye me pay, yɛnkɔ na menkɔyi yɛntɔ fridge na yɛntɔ nkonnwa bɛsi yɛ dɛm. Mama kasa a meka nyina mebɛɛ suban na meda fam, ɔbaa warefoɔ, blanket a mede kɔɔ school ɛna me ne me kunu da so. Na yɛnyɛ mpa. Sɛ yɛyɛ mpa a, deɛ ɛteɛ biara menya sika a mɛtɔ mattress. Me kunu sɛ yoo. Ɛna ɛneɛ mede ɔseɛ yɔɔyɔ. Mekɔtɔɔ, mekɔtɔ fridge yɛduru Nsawam a wɔse maame light bill nti ee sɛdeɛ wɔbɛba abɛhɛ yɛ light bill light bill nti ɛbɛyɛ a anka gyae fridge no tɔ. Ɛna mese ah Dee, fridge no ɛbɛboa. Mɛyɛ nkwan de ahyɛ mu, ɛbɛ save yɛ sika koraa nti ne yɛn use fridge. Ante na, kasa ne ne yɛ mu, yɛbɛware nso na mewɔ fridge no bi. Wo bisa me maid of honour a, yɛtɔn no fofoofo because ɛduru baabi na drink ashort. Yɛnnya sika nyɛ, kyerɛ sɛ metontɔn me nneɛma te sɛ akwadaa. Daniel, mɛsan atɔ fridge na mede ayɛ m'adwuma, mɛyɛ ice cream koraa mɛnya sika. Nti baabi a yɛkɔtɔ fridge, papa no bisaa me kunu sɛ, Ei, na wo no, maame, wo. Emu wɔ hefa saa? Busa no baabi a ɔbɛkyerɛ wo baabi wobɛwia no. Wayi afiri so na adɛn na wode lock to so? Wanya new phone. Ne da so ɛwɔ so. Peter ɛnɛ de mi aba case of the kyɛ sɛ. Obi atɔ ne phone ɔnfa lock nto so wobɛwia one day a wobɛwia one day a wo de lock ato so ei obi atɔ ne phone aberewa ɔnfa lock wowia one day no wo de lock ato so kyɛ sɛ woanya adeɛ. Lock no yɛ sɛ ka. 5 554. Boss wa ma ne lock na sa unlock ne nhwɛ ade. Ɛden paa o. Sɛ wei so yɛ 6. Ɛyɛ dɛn na. Hey, yɛn hunu amane. Ɛnoa. Ɛnoa. Kasa 556 ɛ woso ama me 554. Wo sɛ bu n'ani kyi ka wo sɛ prison wo am sɛ wa. Ɛno ano no okay. Watwerɛ application bɔne sɛ wa. Watwerɛ application bɔne apadwa. 0322. Ɛdi asoma yi. Case of the year. Case of the year ɔba pa. Watwerɛ application bɔne apadwuma paa sɛ wa. Hey, 0322 494401. Ɔsɛ adwuma no so yɛafa wɔ. Ɛna ɔna ɛbɛfa calls nyina ma me. Adwuma ne afa na ɔwɔ yɛ. Wɔn na ɛbɛfa calls nyina. Mam sɛ wagya so ɛ ka hello. Ka hello ne ɛnkɔ ɛ. Hello. Ma ne so ɛ. Hello. Hwan na afrɛ wo a ɔyɛ hello? Maa na sɛ menka hello. Mesi ɛna ɔna ɛyɛ adwuma no. Hello. Ɛna ɔna ɛresi ko calls. Hello. Am sɛ wagye so hello. Hello. Busan sɛ awia yi. Ɔba pɛ awia yi. Adwuma no ɔyɛ. Rasa busan sɛ awia yi. Wia wonkɔ korɔ no bɔ bio wei na abe. Hello. Ma mo adwuma. Hello, good afternoon. Mpakyɛ awia yi. Mepaakyɛw o, asɛm no a moreka no, polisini no a ɔte hɔ no na me nso mereka bi dɛ ɔsɛ wɔbɛkye obi no. Ɔno. Pakyɛw metie o. Aha, ɔno nso na ɔyɛ korɔmfoɔ no bi. Ɔkɔwiaa flat screen ne ayi apɔnkye. Anɔpa tutuutu yɛkyere ne bo no ara de no tum. Saa asɛm wei, mobue to mu ampa me a, Obiara bɛfrɛ aka. Wɔn nso, wɔn nso nneɛma a wɔn nso yɛ wɔ hɔ ara no, na ɛnɛ wo de waba sɛ wobɛkyi obi. Ae. Yo, meda ase. Ah, officer, wasoma o. Hello. Station mu nyinaa headquarters papa. Mafia papa paa. Yeah. Me nsa ɛn me se sweet Jesus ɔmo wɔ new suame holy rosary hɔ aa ɔmo se ɔmo retie wo dendeenden nti kɔso ara ka gya gu mu na sɛ wakuru sɛ wakuru deɛ waka gu waka nwura mu hɔ o ese ofiri yɛ ɔsan akɔ nwura mu kyɛ sɛ nana no se ɔno traffic wɔ adum ɛna ɛnyɛ afei nso yɛkɔpɛ yɛkɔpɛ private jet ɛde no aba. Nti ɛnna ofiri yɛɛ straight to wuram Nebuchadnezzar. Na ne nyinaa nso yɛ sɛɛ wakɔfa bae. Ne yere na akɔfa ne nyinaa aba. Wɔn mmienu nyinaa wɔn hu wɔn ho na wɔn yɛɛ dɛn? Wɔn wareeɛ. Nti esi ɔbaa no na ɛwɔ sɛɛ deɛ sɛ wɔn akɔpɛ nana no afa no akyɛw ama waba. Ama deɛ mode yi ase yie deɛ ɛneɛ ɔno ara wabɛse ɔno ara ne gyegyiregye ɔbaa no a mema wo belated birthday paa piaw. Okay hello. Aberanteɛ a ɔto kɔlɛkyen a ɔgye nsesa, odiyifo Isaiah, Tafo Abonomuɔ, ma mpakyɛ ho yɛ deɛ? Nyame adaroma. Ah yɛ sɔfo Gideon gyidi kɔkɔɔ otire paa. Na kakra a mɛka nso ɔho, polisini no Ebi yɛ akorɔmfoɔ papapapapapapapa. Ɛ, bɛɛma no a ɔkasa no yɛ korɔmfoɔ, ne yere no yɛ korɔmfoɔ, ɔmo mmiɛnsa nyinaa ɔmo yɛ akorɔmfoɔ. Nti wei nyɛ adesuadeɛ paa sɛ yɛn nuanom apolisifoɔ a mowɔ ɔman Ghana a mobɔ yɛn ho ban na motumi saa yɛ saa nneɛma wei a, me deɛ anka ɛka me nko anka ɛ, sɛ anka ɛ, obi kɔ akɔyɛ polisi a, anka ɛsɛ aba hwehwɛ mu, ɛkɔ akɔno a ɔwɔ so, ɛhwehwɛ mu ani ehu sɛ nnipa wɔ ɔsɛ fata ansa na yɛde no ayɛ polisi. Wahu? Nneɛma a ɛrekɔ so no ma ɛyɛ asefem papapapapapapa. Enti na na nso wagu n'anim ho ase papa.